yɛde mo kyerɛ mu nyina da ɛba ɛbɛsɛm mo na yɛka mo sɛ nsɛm ahoto a yɛaboaboa no sɛ wia pɛm to bɛka seɛbɔ no yɛkuru kyɛ ne nyina da ɛkɔgu yɛn abɛfo ntentan kɛseɛ no so a na yɛ dlfmonline.com ɛno wakyi nso kaseɛbɔ no ɛnam DLFM yɛn app no ɛna bio tinin app no nso yɛn Facebook ɛne YouTube ne nyina da ɛyɛ adwuma na yɛ DLFM 106.9 kaseɛbɔ yi champion tailor diamond no ɛho mfoni ɛne videos ahodoɔ nam so a wobɛnya bi ahwɛ ɛmmerɛ sem yɛbɛgye wadwen kyerɛ no akenkan a na ɛyɛ Facebook no so at DLFM 106.9 awia yi ensem titira ebedi kasebo no akotene bi ane sɛ yɛbɛgyina mu ɛwɔ man Ghana yɛmɛhyɛ badwa fie yɛmɛhyɛ badwa mu akyɛ amehene oniminyamfoɔ right honorable aban Sumana Kenford Papen adensam atodwa kyerɛm sɛ enkrata tententen efri asɔye a ɛhwɛ wɔ man Ghana yɛfisɛm so mekyerɛ interior ministry ne sɛ woyɛ mɛhyɛ badwa ni wɔ man yi mu a ɔbɛsrɛ wadda untumi mfa wankasa pɛ emfa yɛ salary nfa mma wo kaa so nkoyɛ wow krum entwimfam ene wache nso sɛ wo pɛ police escort a ɔmaden atwere nkrata na kwagye tumente saa na de wo pɛ yɛ ɔmanyimra ɛde wo ɛbɛto wo level yɛde mu nkyerɛ mu ɛbɛsam ɛwɔ kasebɔ no emum ide ne bɛkyerɛ mu akopie mu ɛwɔ man Ghana yɛsa ntem akopie mu awɔ asɔkɔmensenem na ɛbɛtɔ dwa nansan yi sɛ bɛyɛ sononko ano no wɔ asɔkɔmensenem a MPP abandada na dongo vuado boye na wɔn mo hyɛ asia na wɔn esi agenda 111 ayresabia no enipa bi na wɔn mo tufu magudi a kwati kwan asɛ hɔ no mo nyina pasam ɛna no sente no meka sɛ national security operative akwachi ne pane penu yɛde mo nkyere mu ɛbɛsam ɛwɔ kasebɔ no emu na ɔsoafo no man ɔhwɛ nnwuma ɛne adanse suom ɔte contract nkyenkye ɛde ma ade hye a wɔn mo ka bia wo mo betumi asiesie nsamso pa so mo maden kopiem awɔ kiseman bridge no ɔmo nkɔtire mu kama sɛ bɛyɛ nsu atɔ yiri fa amanfo no ɛso betumi atem na yɛbɛgyina mu ɛwɔ NASPA sense mu na National Service Personnel Association ɛbɛtɔ dwa sɛ kyɛsɛ we no adwumakuo no nam ɛkwan bi so a wɔn mo tete adwumayɛfoɔ a wɔn mo yɛ mo national service kyɛsɛ wɔn mo allowance alawa mpo anya bosuma ketua sɛ salary bi no bosumi dua kyɛsɛ mo tete sika no bi saa 160 Ghana cedis na mo kyerɛm sɛ mpanifo akasɛnti ɔmo atwe saa adwumadie no nhyɛhyɛ no asensan mo made atwe nyina san ensɛm no pina na ka yɛ sɛ nkonwa bɛsɛ mo sɛ awia pram to bɛka sɛ wɔ die ɔha ne nsia ɛkyirepɔ enkran kasafidie so na yɛka mo sɛ fail group band ɛso yasene na yɛka sɛ fail group band ɔmo dwumadie a mo die no ɔmo de live band dwumadie na ɔmo die nti dwumadie bi a wo die a wo behia anwom ɛne mfidie wase no fa bɛsom yɛn ebia na wo yɛ wedding wo yɛ yie anasɛ wawoda na wo die birthday party biam ɛno wachi ebia na wasua adwuma apɔn ho anasɛ school kura na wakɔ a wo ba be wi a krasi boni bɛka ne sɛ graduation amedɔfo yi fa bɛdan yɛ wa ne bɛto yɛ bo asa som pam ebia nsɔre nhye mu die ahodo bia sɔre bia mo nhye mu die no momfa bɛndan ɛyɛ fair group an ne yɛ ba yɛnguma num ase de bia la dam na de enti ayɛ ne yɛsafata sɛ bɛto nsa frɛ no enie yɛwɔ quality sound yɛmfidie ne sound ne mu da hɔ pam ɛne yɛsan so professional instrumentalist a yɛba ne yɛbɔ bibia kyɛ sɛ bibia fa kama yɛsan so wɔ quality instrument mfidie ne ho te pa to nsa frɛ yɛn ne mɛsom so mpa yɛwopɛ yɛkyerɛ kwan am yɛwɔ tema community 22 ba roso inside honom ene wom ya homa ne 0242965391 0242965391 ana 0541149741 ewie ma men kanfo Lumba nsupa emfama yakasa Lumba nsupa adwuma ko nsuo ne ye nsuo no nso yato ye bo ase ye de famfidie mu a wonum bia nsusansbone ebi ne honom wei esene edukuramu nsuo ensuo no nso eguma hodo mienu ye wo sachet one akwasi boni beka ne se pure water ye wo bi ho nom ene esanso bottled water ketewe se do wura e kama pa man senka bi wan enti enwuma ku ahoto adantamu ne akase nyina mo pensu peda adwumdwuma momode an kopie mo Lumba nsupa kache dodo bia mo pe no mo nsa ebeka mo mfra Lumba nsupa mpenifo amatrofo iso 0549 889 685 0549 889 685 and 0549 436 616. Ya mem ya hodo pi e won kran pompone mantai mu a ukọ no na wo Lumba nsupa ne bia won se beka bim
edi kan dansoman madam amba ya meche butum ne shop no ben Lumba Sport e wa dansoma hwam na homa to phone 0557 349 401 ofanko mama big ewo ho ne shop no was Sport M ayo no ne ben onyina se washing pay no na homa ne 0500 680 783 da command ehwa na brother kwame butumu ne shop no was Sacred Station ben adom chopa no e wa dansoma ho na se da command hwam na homa ne 0244 094793 0244 094793 dohwenya ehwa na edit kwesi butum ne shop no eni Center University ne di hwe ne mum na homa ne 0246 601 004 pokuase otumase me wo faase na na sachira butum ne shop no e certified water depot no ne ben aban government school na homa ne 0592 317 481 tema anti Emilia Butumo community 4 sekadi grad hodoma na owo na homa ne 0540 423 201 ashaman patience deponyo ne shop no wakeke in annex vaco flat hodoma ana oben na homa ne 0543 499 035 ashaman kreyam ye pegi mami business center no ben ye court junction esanso ben police barracks wam na homa ne 0243 330 836 na sanso ne ye ka mo se bibi ba na de eba no ye prampram fwe ye de aba ne nyina ne sei yankopɔ ye adoma efiri osanabo so ne taso du 9 enfimpi me ne aduonu ensiam me kire 14th August ededa musa ekwapem 24th August prampram be de buta ne nyina ne sei homo ho afahye na dure ye nso enti ye ba dententen DLFM pa enti mesra bo ho ne nyina yankopɔ ye adoma yenkonko hyiam ewo prampram on the 14th of August ebedi sa akwapem on the 24th of August 2026 enti mesra udwuma de beto dwam ewo prampram Anglican Park honoma enti mesra bomade na bra opese ofa dwuma de hu kanso abomade afre mpanifu a wodom bedi hu komoka bibia tumi akonka de mafise dwuma de no enya semkuma kura festival we football wom didi wom afade wom bibia aka ho bi de mesra obra na prampram on the 14th of August 2026 akwapem 24th August 2026 ne nyina yankwaji ani ewo prampram dwuma de we no eye fast trade and afi prampram traditional class dwuma de sunku we no esi wonom enaso we na dwuma ku aso se ewie ye ntena se na yemfa pamto be kase bo no emesomom okenkani a me ko ne kontre nkra besom no edi a meje so yo wofa ose ade ayo de wan at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahotedin ane bantwere bo na otafrija me dame ho me ba me de kase bo no nkire wankasa ebesemo nansa na no me wofa ase rose gold osidi ye kase bo no eye de ba dia wadama eba na nsempatie amamu nsem dia kase bo de hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kase bo no nie aha ne nyina yetie DL News. Yamamo akwaba afi tumilika ne hia yen ewo Facebook and afisi YouTube na yemfa kasebo no enchiri mwankasa ensemum yeshas kasebo na se ede afiri omaikanam emehye bedwam akyira mehene oniminyamfo aban Kingsford suma na papen ade kokobo ede abo omaikana emehye bedwafo nyina se obesere wodo madam eye ye na hyanya hoto a yewo aban bi ano odi nye pa ebeka ne say salwinse no obetere papa se free neko semra ema wo kwanya emfa bi emfa ntare wo ka ho na mmo emfa mprepre kwan magana fo nwane enkwagina nchen na wonko amese nye kwan no so eno wachi nso police escort eno kire se mahye badwani ekoba bia na wama aposifo de nanima prepre kwan mama no o kirem se ni nyina obesere efri sampempenso ekwei so pese ubehia saa dwumadie sunku ya esa ode nkrata akoda mperefo aka biewom na wore mgitumi ansana watumetu sana manantese o maiga namra edewo ebeto level ode nsam de tu dwamra ebeto dwasa cabinet ade nkrata ade fa aso hwe o maiga na
oswafo ohwe oman yen afisam so mekire interior minister oniminyamfo Mubarak Mohammed Muntakaso ana wodo mu kire mi se wo mbesre na nsen ayesa oman Ghana mra ebeta ye na chentwe ene ho hyehye ho no nipa ni so kura enti wonu mi se uyo oman Ghana de hye na ope salon ni bia bo ka so a edi kan anye so okoye ahobambokuo eputupuru ahyanfo adwuma ni bi ohun se bia ambulance service ana say national fire service enwachi police service immigration service Ghana Armed Forces ye pentema akodi dwuma soronko bi entima ye kwan ye ntwam kɔ enkoye dwuma mo Ghana fo ho ban eno ena ehia pam enwachi mo amka ka ho no ɔman ne mra pɛ ena betiama mo ho akwanya na matumi aye biem ti sɛ ɔman ne mra ema ho kwan a ɛsɛ otumi twe ho edifiri sa nhye ne ho kra na interior minister kyerɛ mi sɛ sesi ameka sɛ ɔman Ghana police ahene IGP ene nam nante ne buafu wɔn mate ɔmo ho de agu Ghana mountain so a wɔnom ɛbɔ apro na ahye ahodo a ɔman Ghana mra ɛma wɔn mo kwan sɛ ɔmo fa salwin sɛ ne nneɛma aka kantetetar ho no wɔn mo kye ɔmo nya tutu ne nyina to agu na Ghana mra asan so atwe wɔnom asom na ndo adamna for parliament na ma bedwuma chama henen oniminyamfo apan kings for suma na bapen ekase na okire mi sɛ obesere ma bedwafo no obi ama no homodin sem na etesa no betuma disu pepe na o man Ghana mra aye adwuma vi sem ra no mo na mo hye enti man ni su a na mamfa ni die no buo ama o man Ghana ade hye nyina okire mi sɛ enam Ghana ade hye enkwanti edu ba bia wonko a woje kwanya boso na wo bo abendedede agu ni paso se yenya kwan ma nkuto isabe wonko na atu ato ana iti eba ne sa emo amanyi kram na meka se okirem se obesere obi ama no homoden se free neko imprenfo akabi betumi ahwe mamra na ya dwuma penti wonnim na abusu oman Ghana mra ebe kire difference e wo manyim. The office of the Speaker has received a communication from the Honourable Minister for the Interior conveying a directive on the use of police resources, particularly police escort services, and the installation and use of sirens on vehicles. The communication requests that the directive be brought to the attention of honourable members of Parliament and the Parliamentary Service. Honourable members, according to the communication, Cabinet, in compliance with existing law, has requested, among other things, that no person shall install or use a siren on any official or private vehicle without the prior written authorization of the minister responsible for the interior. Similarly, no person is to utilize police resources, particularly police escort services, without the requisite written authorization of the Minister for the Interior or the Inspector General of Police acting on behalf of the Minister. The communication further indicates that the Ghana Police Service has been directed to enforce the directive, including the removal and seizure of unauthorized sirens, the discontinuance of unauthorized police escort services, and the institution of appropriate legal action where necessary. The indiscriminate installation and use of sirens undermines road safety, weakens public confidence in lawful authority, and diminishes the effectiveness of emergency and security services whose operations genuinely require priority access. Accordingly, I encourage all members to take note of the contents of the directive and to ensure that in the use of police resources, police escort services and sirens, members act at all times in accordance with the Constitution, the laws of Ghana, and all lawful administrative requirements. DLFM 106.9. Ani a woti yi ayo my Ghana yamla se betwam achi amehene oniminyamfo right honorable aban Kingsford Sumana Papen ena mote ni nkan yantoa kasebɔ no so ne yamfi ani fankyere my Ghana ya santimentem ne ntwetwe komo kakram emfamfa galamsen sense ho na beto dwa nansan yi se ubawura mu awa danse asokɔ no no wo asantimentem a
enipa bonfo bia wonom eni brade galamsey tu a omo kyerem se sika wo munti omo mfa hwee ho no omba mmɔden akɔwura ebowura mu awadanse asɔkwa ebia ya abandada abano ho mmɔden na osi ayaresabea hoto a yɛfɛ ne sɛ agenda 111 hospital ewa sokwa kyese motutu aben ho na mokura bɛyɛ 5 meters penese moduru ho na mokura etutu ho na munyina sɛ ho na munyina pasam nense beto odwa no national operative mpenifa mmɔde atu anamom na wo makwa kwache nipa no mpenu a owura ba ko no na illegal mining site no ɛyɛ ne dia wono mo nsa kana mekesi wo bɔ nhwe mapa atumi akoso adanse asokwa no wasante mantem nim no owura ne site no yɛ ne dia ne din di Yusuf Ibrahim posifo ana afinso national security operative akwa no a odwumayani ba ko ka ho mu kyerem sɛ we de ɛyɛ no kora pa ba ko ne sɛ omi boss no no ani we na ya munane ya ne de anti agya monche ne nka ho ɛna mo kye ne bɔkɔ na nka ne kyerem sɛ sa illegal man na sia galamsey hu sensem na kyema wuntumi o mo kyerem sɛ ɔde Ghana kwaye bia kɔma obi a ɔdema ɔkɔakɔdam finhia aduoni tese kɔbla ne de wakɔ sete ne camp me wafa se Yusuf Ibrahim ana wafa adwumayefo na jezo mutu galamsey no left right center ewa danse asokwa agenda 111 ayaresabea ne chepe penifo kyerem sɛ bɛyɛ 5 meters pe abɛsɛ mu pɔre bɛyɛ numpe na wadura ayaresabea ne chen honoma ɔmɔdidi hɔ asɛ ho nyina na national security for ɛbɔ ɔmɔden kyerem sɛ resec fo mpenifo na ɔno bɛto ɔmanim sɛ ye yɛ bɔ ɔmɔden sɛ ɔmo kɔ akɔsiesie bia ya adihye ya sɛ hɔ no mu nyina reclamation na jama katakata mu na nyina so sɛ bɛyɛ nsase no ebetimi every fertility kama na yɛde no ba yegusu a etumi ayɛ fɛfɛɛfɛ fa ne mpefo kyerem sɛ yɛsɛ ne nsase no kyɛsɛ wo kan nyina bɔ ano a ɛbɛyɛ de sɛ football field no wɔn sɛ park a yɛsi so akan ebia Kumasi Sports Stadium Accra Sports Stadium mo sɛ baabi a mo asɛ no nkutu ne yɛkɛbu ma bɛyɛ de sɛ pɔde aduasa 30 football pitch ewo manyim ena ma didi ho phantom ho nyina se ne nyina na enkrate na mo de ba bonti kyerem se eba ne sa pe no mbo modern akutu ho na ma mekese de o matumi akwache enipa banu a site owner oka ho a sabi o mutu sa na mo mpone na mperefo kyerem se amene o kese de o mabo mo ho modern atumi akatakata emna no be ya ho mo chichemu aduawatwe 80% o makata so nyina kama nsase na nche bibia be kama no obi di no ba krasi so a etimi aso na bribram na deputy regional security coordinator ewa sentiment mu ya Alhaji Abdallah Omar eye inji ane sentafo aka se kyerem se eye no krepam na gang ne de se o ma hyasia di nsem hunu sana meke se o ma wonom ntemabo amode aboa menhwe mapa etimi akoso kyerem se yamfa nto Ghana fo anim enya ade a o meye kokwase biam enipa mutu sana mo bibia se Ghana mra ede o moto no the land we are standing on now is to be given a second chance because some few weeks ago it was heavily degraded by illegal miners. Those who you are claiming we are treating them with kids' gloves or whatever. As you can attest with me, whilst we are here, we've just picked some of the workers or some of the boys who are still around trying to work on the land to the RCC and heavily degraded some few weeks ago and now given a second chance. So that is part of the fight for getting our lands back. And I can assure you we are going to take them on, especially the illegal miners who did that wrong in this place. Emu aye pa eni a wuti ye asante mantem no ye deputy regional security coordinator ne din di Alhaji Abdallah Omar enji ena wote ne nkan na no wachi ena openipo no ena wono de contract aban de contract de ama wo so momodi anje na wore mo hwe na bia ya galamsefu ase no momodi ankatakata mna nyina so kama sabe ye betumedua bibi wo so a ebeye yi mechire group general manager Edema Lodges Eco Reclaim Initiative ne di Benjamin Kakalijura aka se kyerem sem ne tim no guso ya assessment kama boa sebe ya nsase no betuma ne yie pam o kyerem asese nyam kwa no bedi dwumadi no omone agricentric na CSIR na finse ya forex ebeka bom no ma ya dwumaden ahwe sebe ya nsase no ebetimi eje ne naso do bedi no ba ya krasi so a etumi aye kama
efiri sɛ mia pi wɔn kɔ kata muna no so yɛn mu anua hwepɛ na mlante na asan akɔtu galamsey ne bi nti wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ ne yie sɛ bɛyɛ a asase ngyina na so mu bia na bayɛ wɔ so a bibia bɛyɛ fine ɛde ama ɔman ɔno so de nsɛm sei ɛto nsɛntwerɛfo anim. Our involvement in this exercise is to conduct what is called microbial ecological research, where we use bacteria inoculants, microbial inoculants or bacteria, let me put it that way. We cultivate bacteria, we apply it to the soil in order to break down or make the chemicals in the soil lose its bioavailability. And we want to do this, and then after that, we apply carbon or activated biochar in order to make the soil reproductive again. And we want to do this because we've realized that anytime we do the reclamation and sometimes you do planting, you even plant trees and you leave, they come back and they start the mining, the illegal mining activities again. So this time what we want to do is to introduce something called social inclusivity, where after doing the reclamation, we treat the soil, we apply the bacteria and all the necessary elements that need to, remediate the soil. And after that, we plant shrubs or oil yielding plants. We are working with agricentric and then SIR and FORIC. But from what they tell us, from their science data and logics, we realize that there are two things. The bioremediation agricentric is bringing on board. And then there's another part of it called phytoremediation. They use trees, biochar, and then these animals. If all these chemicals, there are other animals that feed on this chemical. So there is a way to make sure that we reverse the effect now. So if you're asking me, yes, there is a way to do it. DLFM 106.9. Any awuti ye openi po no na ye kwankyerefo peni mechire general manager Edema Logis Reclaim Eco Reclaim Initiative ne din ede Mr Benjamin Kakalijura na wete ni Yantwa kasebo no so ene yenyina mu oman Ghana yenkra bu premantem akra ha na asahwe oman Ghana enyuma ne adanse so wono ma komontoma ede abo Department of Urban Roads asahwe oman Ghana yakwantempon ene yenkura kese edwumadi a yetutetwa kwan kamam asha ase ekirem sei wono mo de contract ede ama obi so ma no homoden pa no nkoma dwumaden hwe na kiseman ensemse hono mo a afibia nsuo to a na yira fa nipa no omontre mu kama sebe ye nsuo to a entum mumfa so na enyene nko amanfo afiafiem na dwumadi so no ko atesa no osofo no men ohwe yenwuma ene adanse so Mechira Works and Housing Minister Oniminyamfo Kenneth Gilbert Echei enedo yada emra okonsra hwe ewo kiseman nkra hanoma na oni engineers and afi contractors and afi masebadwane edema de hia wonom ewo okankwe north abato mpesu asom me wo faase oniminyamfo Teliza awene lade ekopie mum na oniminyamfo ento abo ane ne kasa mu ne nsa hwe no ene wo kire mi sei sesi ameka sei sempenifo tumi eba modan yansamso ne tiremu kase ya sa bebo apam emensu a etode bia da eyirifa de hia wonom kese mana ebetumi agyae eno achi enimpa nkwa ebetumi agina kama sebe ya atoye nkyeme pa no eso betumi atem no kire mi sei yamfanto Ghana adihyenim aban odwene ye hu ye papa ne ma ekoso nyina ne Ghana mampeni ha ne pan na tetimpo se de bia da nsuo beto na nsamso bridge na nsuo bua faso na ku amanfo na ku amanfo fi na japade pi na sei o kire ma ha ne pa ne santi yan kan kire Ghana adihye sei aban ya ka so bebo papa enti ye momodia na ye nhye ne so pam o je se mekase no bomodia bogura mu am ewo okan kwe not idome kwabenya ayawa so west wa gona chese memia pi o kire ma sesei abanya ne abrebrutam ensu oto ye japade ade kwanim pankwa akoda sene ma hadwen enti abeba bo na womsam so no watuma tretre ne nyinam kama sebe yensu etoto no entimi nkoyiri emfanfa nipa wanom wo mensen no emum o chemse mekasei abai bomoden atwa akwamabo sika mu otu a obetumi de bono dwumade sonko atesa no omatumi atretre ensamso ahodo nyinam kama sebe ya insu eto ayirifa nipa no eso betumi ate ewo nkran ene omai Ghana afana nyinam o chemse sesei obesre contractors ne nyini ene sei dwumadi a mobe momoden anya ne kwan so monya ne kama pa na momara mu hunu ne sei moye ne ye nsu a eche na echema Ghana fo a ye nyina ne oman ye ho beto yen oniminyamfo Kenneth Ejei edin sem sei etiama ne boni Emmanuel Opoku active
anim. Na ye ba ha no president e can say sa bridge we e say ye share na ye because so sha bridge we e serve communities bebre ama ti say omo area ha kra no omo kofi an e so omo kofa Kumasi Accra road ebi so e so omo kofa Kwabenya entina omo bre entine me ba ha say ne president ma me ba ha be share boss bridge ye be ye no the contractors no e na e ba ye say omo mra e me share na omo nchen e kwan a omo betimi afa so aye na ye ba so ya be hu bibia eno omo akasa say sa adwuma we e say omo hye na omo ye no omo ye niye no omo ye ntem so nye ntem keke ba so omo hye na omo ye enye niye emre bia so e wo ho say nkofo bi omo ho be kekan nyina so no ye de ni nyina so ato akwan mu say obi wo ho no mu a na bia na adwuma ye be affect no enti say be affect no na say eyemra kwan so a adwuma no ye be hye say nipa no ye be hye no then so nyemra kwan so dia ene ye ni cheka bia then so say ye be affect no na be affecting legally eno de ye be hye na yes an yamani na then me share area ha for boss aban no ni ministry no ebe hye se adwuman akontem na enkontem keke asa ai omo beye go ma ye na ye nyina ye tibenya asundie nsuo ta ba message na kwan so asre ye man for say ye be ye we no enye say ye be ye ne kama na nkofo ehunu se bia eye dabe dasbin bia ya be ye wa ha ye wi a eno nche se nsuo ta ya be ye drain ne kama na ye bridge kama na motutututu ensuo gu so se dia bridge na koso kama nti yetu nwu egu mu kra no a ensuo no ebekọ ensuo no ntimi mpunfa so wa wo be ye sa bia emra ene ubedi ene ochiamia nim asamuka osenana wasuma enti wa wunim na beto bola egu ensuo no omra mpanifua trensem so no mu no oman Ghana mra ene ubedi pa ene a wuti ye ono osoafo am ohwe oman enwuma ene adansie so mekire Minister for Works and Housing oniminyamfo Kenneth Gilbert ejei ena wote ne nkan na no achi ana mahye bedwane adema na hia wone mo okakwe not abato mpesu ase oniminyamfo Teliza Ladi awenim ekase akire mi sei odaga na mampeni John Dramani Mahama sepa wana mompa otu ede abo ade hia wone mo na abato mpesu ase eno achi no osanso na ase mu odempa edema oswafo a wobona dwumade sunkwen etimi atodwa wana abato mpesu ase no that is more than at the man this year. More or can't not about 2 pesos so best pa. Mamma home more than money contract and Kamumba cope. The monk said you made yes from Qua about the man on one no council. Be cross an enya, Mom Pat Huntoma. Now by our son to say between your body you made an alcohol harso. Not Munada in swear to you famonum. As to betumate, I will and put him honum. Mr. Minister Baham make a prayer. Ebe shed ye koso ha e ka say obetu ho anamo ni me de e ma mo ntanjo ko be bisa me say asema oni mi aka no gidie bi wo mu ana me si mu bi ka che mo say obi o ka asemo a odi so a oye ene have been vindicated aseda pie say na me di be ma me minister say ni o ka ye no won wu enu ma ase what you want ye better your papa His Excellency the President is what say what Tusika Pudo dia to was say yenfanye ejuma we nya ka ne ye me no enu dia say ye be na contractor no benya the peace of mind a odi be ye ejuma na me ye dia ma no timi dia wie minister akire ne say wa ma no me dodo bi say adu so na ejuma no timi nya be ye fini say e ti kwa ye so ye be fa so a timamufo ye be boa ma ejuma na akoso na wo say ye timi boa we ni say wo ti be dia e be ha yen ebe ha ejuma ya mepe wa cho bebre enya fe na odi vote be ba betre ye se na mi de bia meka de bia no ye sremo biji ehu di assembly ya ji bebre o mantenyi nte ya onko se nsuo manento ensuo to bia ansama mo kan nyina ye te ye sremo pa se mo mo ye ne ye mo amobi ejuma no de ye odi be sha ase ya nipa enti no obi an corporate na ne efekata no ye so ye sa be de ye sa beka enti asida na me de ba minister ene ne pe Eni a woti ye ono na ye mahye bedwane edema de hia wanom ewo okankwe not abato empesu aso ne den edonimnyamfo Teliza Ladi awene ne kwakra mu na ade hia wanom ewo kiseman yamane boni Emmanuel Opoku Adusi DJ Active ebisa mo se na anamontu ampenifo etui ede na mo ka fa ho mani aso mpenifo
ana motu na hoboba na mosomode ye e de hye dwumade sonko ate sei e kwan sem sei na wom so de to ye nsem twerefo anim housing minister aba bia de man ye age papa ye the president so ase say wa mo kwan ama sane ma wina aba so ama ye area ha no ye ho beto ye kakra eno ane adia ye da yame say wa mo kwan ama wa be sadia me dem say alhamdulillah ye de yakupa se say nde wa bo bio say baba be sabiri amaye na ye ho atoye ye the president ase ye the yamma minister ase say sia bibia o ma be sa mo betuma yakupa man na o mutumi yamma na ye na ye ho toye I have particularly any if anything anya e for masala na any bridge we swing na say so no tell ya am training and why pagani bi operating for cast no kwa am no training to me chini na for asi na car garage and I'm saying so no hard into all the garage no mo cast ni na if you right back for to so no tell ni na on na plan dey that white house we so time no so need to turn out more for and we simple for DLFM improvement here the other possibility me am mo bo hard mind eni a woti ye ayo man Ghana de hia wanom ewo kiseman ewo kan kwe not abato mpeso aso ewo nkra premantemu ena wote wanom enken na mane boy ye nsem twire ni Emmanuel Opoku Adusi DJ Active ena de amane boy every enkra premantemu ebesom yen yantoa kasebo no so he ne yenyina o man Ghana National Service Personnel Association penifo akache na ebeto adwa nansan say National Service Personnel Association NASPA penifo moda no asha ase tetete ye mofra wonom ekwakwaye wonom National Service alawanga krankra abandema wonom no wempo nya busuma ketua bio aya alawa keke allowance na abandema wonom 7 na Ghana series na 10 na series ni ade sika yi ba na mpenifo ate so sister Ghana series ebi kura na masati 100 series ni ade kekeka ho am omo kirem so mo ye bia efa ne say capacity building omo ye dwumadi esoronko na omo akirekire mofra no nyowa pi adachi bia no omo ewi am service na mo kopa adwuma ya wono mmere bi so mbeginim de pi na wo santete enim ana mo tete say sika na so nkrabeto dwa kirem say National Service Personnel Association penifo no enya ade a o man Ghana de hia wonom ye o National Service no o monim hu bie mo ne wonom antena se ankwa benkrom say dwumade ye ba be ye busum du a ye betem se de mo hia nzam de nkrata ba so dwumade we na abai we de ye composed by force umpo be ye bi enti abane se monye ohun ne mo ankasa mo daache na so sika sema beta ho no wo man kan kire won ohun enti omde mo nim hwe Bosuma do na alawa na ba yehu yanso manya let okoye hwe ya sister Ghana series deducted o say ade matisika sen 100 series curating fee na say diman kan sanding bo wanwansam dimmo matitisika no ba ne sa pe na ade hie kirim sa sem wotete biyante ase kura na no na ndada National Service Authority headquarters empenifo every agency and central for nhia mu wankran na NASPA president Abdul Wahab Bada Mohammed ene central aka na wochirem say yes say yi de yan fantuma nim o ma suspend sa sikatete ni nyinam o ma twene nyina to agu efisem penifo de contract edema Zeus Atlas Limited na sika pa aban yitam na penifo de ma sa contract fo no enye sika kuma emu odu papa je say Ghana nya ade am kola na bebo am kra o mo chirem say meka say oswafo na hwe emebunu ene enwuma nsam so ewo manyim mechire Minister for Youth Employment and Development oniminyamfo cha ojo paru ato chire mu seye okoda sori aba Fontaine Town so ayayompo ane aye he wo manyim enti obesere ne manim nyam saa na moto ni skatete ne munya kra munhye bia na munya na oma emeyo madwuma kama kana bibia ntumi nko ochire mu azese yemfa ntumani ase Ghana ni bia wo ya National Service obi ntumi nto 10 pesos kra chire din enti mfantu madwum sika no obi antibio
We fully acknowledge that the financial commitment required may not have been reasonable for all service personnel. Based on this progress, NASPA formally requested the National Service Authority to facilitate a reduction of 60 Ghana cedis to represent the duration of the training over a 4-month learning period, that is 15 cedis per month. So as to offset part of the program cost already incurred, which was what was deducted in the last allowance. However, as concerns about the program intensified, particularly regarding the deductions and the level of consultation, we took our time to engage our newly elected regional executives, receive feedback from service personnel, and as well as carefully review the issues that had been raised. Over the past few days, we have been engaged by the management of the National Service Authority over the concerns and frustrations expressed. In response to the feedback from the service personnel and general public, and as well as in line with the sector ministers and board's directive, the management have issued this directive to NASPA. A capacity building program, as currently structured, is hereby suspended with immediate effect, pending a comprehensive review of the program for a decisive action to be taken by the sector minister, the Minister of Youth, Empowerment and Development, Honorable George Opariado's directive. Again, we wish to assure every national service personnel that there will be no further deductions on behalf of all in relation to the capacity building training. We would like to emphasize that we welcome this directly wholeheartedly. We thank the Minister, the board and management of the National Service Authority for their wisdom and firm guidance. Any auti ye no ono ana waye president etema National Service Personnel Association NASPA. Nidin ede me wafase Abdul Rahab Bara Muhammad ana wote ne nkan. Na no achina National Service Personnel Ejuma efo ne bi kirem se de adea. Omo dwapa na omo wadi kan abaya omo National Service omo krom penimfo na omo ahyem na to honom. Na mo jetie sika e wamla mo na obi anse nkonwa am ne anwe hom. Aya omo ye pa. Na mututi sika ntese ekwa akoma eye Zeus Atlas Limited. Ghana sika pa mo tene sister Ghana free dwuma ni bia katuam aye National Service Personnel fo no. Ano ade dodo endizane empenifo chemso masweswe no mani je ho pa bi sei omo hu ni sei na ye kro no ene empenifo de ba wonom me wo fa se a ogina animu ekasa ye ema ekuo no ne nsem na enie e wo se obi ani ba ho ye ba ne se ye da sorry a e no ma beti ye 60 cedis ye ko bisa mu a omo se e ye training program a NASPA e ye membership association organize no kram ni mu no omo start program no omo de letter e ba bonten se omo be start program bi ba niam letter ne a state ni se program no e ye compulsory a e wo se obi aye anase program no ye ya e kire ye betu esika omo anka ni we ni na e man crofo sha se e start ye ne man ye kubisa ye leaders no mu bi e kubisa ye district director se omunim hu bi ana bebre na ase da bi nti ye ade no program no enye dodo na ntimi anya because ne e wo se okọ ejuma ne na asefo ye bi online e bi nso ye physical omukọ ye ne ma ye ma omo program na se exercise book emu ye brown and open it me ma omo e na omo start ye deduction omo start first day of the deduction omo call a meeting and omo so omo ba beti 180 cedis ene e bi so omo se program ye amode ba e very good. But then for ne kotena se ejitu mo se ye pe program yi eno mo se o National Service Executive Council eno mo kojitu mo ene start bisa mu nsem nti omo ba ye before ye no ekire mu a omo de program no eko congress na omo ko congress no congress a eye highest decision making body antimi ampasse bill no nti omo de ba executive council ho no munya approval for the bill omo ye service this year obia enkasa decision making no nti omo we service ansa na ye ba no omo leaders and the implementation we aba ensem bebre ho ebia ne se contract na omo de come company your friend is use Atlas company na contract ye de come company over 10 million pass contract no enka ni sika 100 billion enye ne se na ji o NASPA executive a was omo ye voice omo kokasi ne se ade na oje nkrofo we dia we Ghana de share wonom National Service ena wote wonom akwesemi sese mpenifo atwe se sika tete na sensan na uti obi sika woni ni hu nkomo ansa tesa modie moya moadwen se National Service wono give to all men sansensem yese wode nsamadin adiga na sika mosomo ba na nsen a sa na mosomo ba be kire kuruma ede ade a mo fa se fo ne de
da me so mu page dwuma me di mu krom ha no me yapa anso ben den Ghana mo bro wen de bia mo bro wen ni hu kodim na de wagidi ame di ame mo ti sika na che mo be ka kire se mo de koye ho capacity building no na wo no mo zo me den o se nkura na ka so mo ba na obo ba be o mo service nti de mo ye no ho no mbesua what ya say e de ti na twintwa ho capacity ho building munya wo mo fo musika mo ala wana mo e say e de ade na Asante Emmanuel de aba na so ma ya ha o dear news or share live the Accra Medical Center. Agenda 111 a project no has sent to Galamsey site. Hey, Ghana. Is it possible pa piao? No, they about 2020 is say possible. Now, or then home market, the Abana was so share live with the free teacher mante. Or say Casaboni loud and cry inside teacher mante. In fact, Naniji Juma dear Pam, what fast, Yamishra P, or then home a year market, Yamishra Pan on your Cassia Pana. Sandra Bekandi Abana was so my how, or for Nhyiraba Kwadwo Sammy B, or share life, Eddie Freetama, free zone, Casaboni a taxi pa, dear news, or jet to your tour, den cram, edere. Lumba Zumpan so dear, papa, na abano, and Tigana for you and to be, not the 100% emojis, dear Kahum. Ordinance more day, Emma Mammy, or Tobro near Tabana, or Double Pebby, Fedria, Setrahoma, or Chiana Pano, Huna, Nabi Iron. We am what for Sandra Becca, Tema free zone, and or the way at the Empire. Casaboni, dear, see, Nansa Mecono, Coffee Boamina, Yama, would tell Nayan so. And I dress in a pamphlet, Emefaka Sefidino. Now, what dear our Juma Dinum, Emetwaso, Emesum. I would away echo at Yama, Mr. Aberbew, when are we a procurement officer? Ever have one not municipal assembly. No, I was down for ammonia and was sending Yankopon at the Afibacon, I can't fear what they are. Tridian Poyankopon, wanted to move on to when you can see it. On Pedon Fiadumo, and Quatentino in the Chilena Busianinam. Esre Eddie Amawo, happy birthday to you once again, Mr. Aberbew. I wanna we procurement officer, Eddie Mahafo, ano not municipal, and you mentioned Pino Awodano, Oyanason Kokra. What the engine ammonia, and I say young far day. Emma wo Casaboni dear see a musa move for your maze. Maybe entry ne say mo Emma yan. Me wa fa say obolo bo. The day a day. Emmanuela was saying akon ebo akase bodem. Champion Taylor Eddie PM wo Facebook and if YouTube makasebono nya bi hwe yem. DJ Zigibi echinchim. Kasefren fu masom say technical producer. Okay, can you call the country crobber some we need dear me so your offer or say a day at the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B. Mounted and the punch the one or Tafrija. Me so sweet and I draw silky. On him offer say Kwame Fum and Effie Nana Esther, sexy journalist or Mopay, you might in Dawson. A banner benny to Mamuna Monitia. Adeshe. Give us P capsules. Give it to me.